Any dom, and I do her. So I'm very almost the same was that kind. Which I want to open for. Now, only Mamma Papa said, come on to us to do over. Now, the was. I don't know on a pioneer, so be a pioneer. No, it's me, it's here.
On cheria na fe yaka amanigeri na abomba ko adaro man. They was a find out.
I said, and I jump in. But you have to program. Ah, I I'm Mamma Gia. Say, that's what I want. Because I'm everyone. The choir that put you on the man and said, I'm ready and said, the Agnes is young. And he did said, young for Snapple. A country. Near far, and this guy, Anderson. As he had Jameson. Now, when you got this idea, no, now, I'm okay. I'm okay. No, by Johnny. The could be a deal beyond the premier and a chance to teach the train. It must only be. Miss Papa. I had a better night to now, the vessel be on his head. And yet a couple, and I would be out of shape. Now, Collier from Sonado, one can. Nothing to fear, or you are, or to not wash him. Or should the baby and your casa down home. Or Kaibu now, no, I kind of, yeah. Am I a home? It's on you. It's way I answer now what Yamay answer, Papa, if you know how Papa. Umfa who need some, every number, and you'll be a soft door or the waiting jatto. That's it, your fat, a point so up to your mamma, your money at watching. And then Ghana, I tell you, going to be. I go that one. After the young say, Rachel, a bush of penny and in the drum, about the about that one. You know, dear. My woman, Professor, the person, Rachel Bush, a penny, the chairman, as a mother, I am a baby. You got a half of call. I'm a penny. I'm not to say anything. I can't believe I'm a penny, a charming. Come on, I'm a radio. This year, overflow and I have only people in school. Yabaya, the woman said, I mean, I can't mean an afraid. Radio hobby, you follow the tour and you said this year. I have there was a penny section. Say, let's go one minute. Now, another day, on this year, ever that what Navi, all sign track, a year, I think Elsa, I was a champion of the area. Oh my God, what the outside I'm very glad and I'm happy here with the I'm going to ask you. Not yet divided. England said, if you are now at 12 Sunday, that's all the man break your competition and not even Nama. I think that's him. Never, yeah. Great to push up any. I said, until we are now, who come with 3 pounds. Say, who said, and Kuna, out to talk, and in Kuna, who will be. I said, who do to me a bobby said, any money and more. When I'm penny for trust and I said, great trouble, I'm a bomb. Oh, good day. It was all penny for a sovereign now. His auntie,
ɛgya ne ma kwan a yɛde ne ba no akɔyi musuo ɔnkɔ ɛgya so o ɛsɛ fata sɛ me nso ma wo ne ɛsɛ me ba yɛde ne kɔyi musuo ama kuro bia na kuro no atu mpɔn mafa ne nkɔ ɛne sɛ ɛnyɛ da yi ɔmafa akyerɛ no sɛ ɛnɛ ɔma yɛ akɔbɔbo a sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmbɛsɛ ne bi kyerɛ wo na afei tu ne ɛpɛ sɛ ɔbɛsɛ ɔmo nsa no wode ahyɛ ɔmo nsa na wode bɛboa no atena akonnwa na ɛresɛ nkuntu ne nkan kɔ no akɔ so ntwam baeɛ a na nnuonyam a ɔyɛ sɛ wode bɛhyɛ ɔmo no ɛno hɔ ɛna ɔbɔbɔ amo sɛ ɔmo ba mama bɛka ne bi akyerɛ sɛ yɛakyerɛ to mu fa dɛ ne sɛ yɛ sɛ na yɛkɔ ne ɔmo baeɛ a ɔnate seɛ yɛbɛ sɛ ɔmo no naa akɔ a ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ saa sɛ ne bɛtuo abusua no adi saa kita ho no na ɛsɛ sɛ pani sɛ sɛ aba bɛpem a nkɔ n'akyi asa no aba sɛ abusua yɛ sɛ ɔmo kɔ m'akyi akɔda ahoɔfo a ɛnɛ ɛna aberewa yi kuma pɛm a akɔkora atena ase sɛ ɔtie deɛ bɛtuo abusua ɛde no ɛyi musuo ama ɛhyɛ kodue na so kotokuma ne nyinaa so ɛti akɔkora atena ase afei wo yɛhu bɛmɛ na afei yɛ ne deɛ ɛkɔ abusua ne yɛn ɔdɛruma ɔde hyia abɛtuo abusua abusua bɛne ma odi ne sɛ odi abusuapɛni dapa retu abusuapɛni dapa ɛda no ɔso yɛ ɔmo baako mama deɛ no akyea mmiɛ sɛ ɔde hyia no ɔma akokora ewu no nti ɔde hyia a ɔmɔde no ɛbɔ afɔreɛ ama ebisa kurodua yi ɛna ogyina w'anim ɔde hyia wada no ma obi de sɛ sɛfrɛ no ɔde hyia apiani sɛti tí ìgbà tó yẹ ọ̀yà kẹ́ni pure ìgbà tó fi yé ni. ọ̀dọ́ ọ̀rùn así di ní ọ̀dẹ́sẹ̀ àpìẹ́ni sẹ́kì. àṣẹ ìnáwó yẹn nàdún ànàpẹ́ yẹn ọ̀dún àwọn ẹni náà sẹ́ wọ́n di túmí no ẹ̀ṣẹ́ ní nsá náà fi ní dín ẹ̀tùmí abẹ́sísà náà wọ́n nya táàtì bí akàndí mu. ọ̀dọ́ ọ̀rùn ọ̀dẹ́sẹ̀ yẹn ni nti ẹni nífa àmàlẹ́ kwan so náà fi ẹ̀kwan yẹn bí ama na ɛtumi asidi bi akyɛ ɛnunam hyɛ kɛseɛ paa na ɔhene ɛne ne mpanimfoɔ ɛde ahyɛ wɔ bosua no ɛsiane mo ahobraseɛ ɛne mo kasa pa mo ahofama ɛnti nipa wo yɛ de bi apɛka sɛ mpanyini ɛnhwɛ na ɔmohwɛ daate wɔ hɔ a na ɛho abasobɔdeɛ na abasa bi ne w'ani nna ebi nɛnɛ nanso ɛfiri sɛ yɛwo mu yɛ ne yɛ nyinaa abɛbi akɔpɛ ɛyɛ kyɛwadeɛ a obi kyɛwadeɛ sɛ woda ase adahemfie nko a deɛ ɔno kyɛwadeɛ pɛ akyerɛ mɛ nya gye wo aseda sika bankɔyɛ da nama ne fie nti yɛbɛgye wo aseda sika na sɛ ɛnenam a ɔhene ɛhyɛ mu ɛmfiri mu fie hɔ da sɛ wohwɛ so yɛ nko adeɛ bɛda hɔ saa pɛ sɛ yɛsu ɛba nti ɛde ɛbɛda hɔ asɛm fi na nenam saa ne nti anakɔta ka kyɛ sɛ mene ntitie kuma ne bi sɛ deɛ mɛtwɛ te sie na nti mo yɛ 10,000 100 million ɛyɛ mfie saa na ɛda hɔ na mɔbibi mu saa 10,000 pɛ ne meka sɛ mɔkɔfa ba na kɛde mɔkama wo mpanin na ɛka to hɔ ɔmo sɛ kɔ mpanin ne ɛbɔ wɔ no asɛ so a na sɛ wɔmmrɛ to a sɛ wɔasɛ so deɛ a wode metiri mu ɔmmrɛ ɛyi ahanan afiri so ɛyi mpem nan ɔnyɛ no
Bushapani Kasasian. Bushapani said, "You can, or that was a papa, no penny for. A man not answer Suda. Now, from my dear to say, several tinted sort of woman, don't sign for touching Emfa. I'm so much as a non say, a sake. Now, and so I'm not burning. Nasakopra, what's supposed to be okay and one I can. I say, I stay free or solo, and then come on penny for. Now, only some back like I am because I 100,000. I said that. And I tell me to say, I'm over here, I must say, chum. I tell me to be 10,000. Hey, go for your mom. Now, so I pay a money percentage. Then say, I'm sent to school. I'm sent to school. I tell me, I say, who? I said, go for me, I'm out. Say high sense. And I tell me, I take to some more. The 5,000 some of them said, I'm saying, great. I'm not pen to it as well. I got crying, everybody is from Serbia. You will teach up by your car. It's as a pot dinner, the receipt. Yes, I'm pushing. Now, I feel muddy. It's only I said, as a camera. I feel Germany, I feel so often. Passing actually. Yeah, all of Nana apiani sechi. Nana akwasidia odi amabi masum. Na mesum ebisamai eni kotukumai senia mpenifo a edi manim no omo so abesumo eko. Nana wo frame ya no pew ewia enyumre anajo meba. Misai yare. Nasa wa o frame na mama matu ntakese. Yeah.
Twedi ampon. Onyankopon. Ya kyerɛ wo nsa nso ma wo nsa. Eziampa. Sase ya wo nsani. Eze. Esu akosi ko wo nsani. Eze. Esu abena wo nsani. Eze. Kokko bra ne wo nsani. Eze. Ana brem batampa wo nsani. Eziampa. Ana chirifi wo nsani. Eze. Ana muwa usi wo nsani. Eziampa. Ana kata were wo nsani. Eze. Ene nana no mo ankasa mo na mo be so me daye Eze. a kire me say Eze. ebra so Spre. se esese ewusaman Eze. enya ne tufu hene Eze. ampa esa amadwempa Tie. eni munsusu ya papa Eze. a mo wo Siapo. e de tai atime wusa Eze. ewusaman Eze. achinti mama na bam Ahekasa. madaruma o Tie. de ya hwehwe Eze. eye kwantenten Tie. biakoye Eze. obambo Eze. eni nkambom Eze. sika ne dite Eze. eye modia Siampa. mo fa binum ye Eze. ye hia hoden Eze. ewusaman Eze. ehia nkambom Siampa. ehia odo Spre. ehia ntiase Eze. se ewusa Eze. ebe fa no ntuma pefra Siampa. nananom Tie. ne yesra ne se Tie. ne yesusu Siampa. ene ne yedwi nyina no mo mani mrebu mayen Siampa. openi sechi Tie. mo na wodan mo Eze. mo mani kwantenten Spre. mo mani hunumu Eze. mo mani nyansa Siampa. obetimi di aboa ewusaman Tie. na ewusaman ebetumpon Siampa. nya ohwehwe bia no mo mani nya Eze. se eyira munyi ntira no Eze. ewusa Tie. ehia kanko Eze. mo nso ne dayepa Siampa. na dwempa ekuta no ofa bi membu ewusaman Eze. obi biara owo kradua mu Eze. so ne de ye Eze. oso mpreso Eze. obeda no agema tuntum Eze. nananom mo frɛ sankrofo ni nyina Siampa. fam kwa chichichi Eze. na mutu amfo Eze. obi nton samfa ehia ne busuafo Eze. no obi biara obema ne homre so Eze. ne nkonkomwa emodi tiri so
sɛ ɔno ne abisa tufo hene nti n'akonnwa no ɛnyɛ akonnwa ketewa sɛ obi a ɔtu ɔhene fo so ɔhene yɛ adeɛ na sɛ ɛya efiri no ɔhene yɛ fo so a efiri no sɛ ɔmo wantu saba nti n'akonnwa no yɛ akonnwa a emu edu yɛm ka 10,000 kwana kesua sɛ ka na no sɛ tufo hene a am gye 50,000 ɛno nti ɛne nɛ nana apiani sexy a odi kan akɔlɛ mi kan wa sɛ the one ti nana apiani the one ebisa tufo hene ɔbɛka nana matra konya ɛwɔ ebisa ɛho sɛ kan na ne wa gudi anu na ɛdayo o de hyia ne kɔka ɛdayo na mete no mi yɛ bɛtia ya sɛ ne hu na akra na ɔho sɔn ɛno nti ɛna ama ɛnɛ yɛtwa hyia asɛm tietia ne tenten nyinaa na ɛsiane sɛ nananom deɛ sɛdeɛ yɛntu wɔn fo ɛwɔ abɔnten nanso ahemfo kyinniɛ ebi didi ebi akyi sisi a yɛsɛ president ɛna ɔte na Flagstaff House yi ɛna vice ɛnso ɛna ɔte direct opposite this is the problem correct direct and answer Kwana direct and also vice president and also TO now listen say president say on the on your person nkunya ana also by na vice no the future party akokra kakra bi nemu afutu awon de o ma na kontre pe etu ɔhene foforɔ ababa ɛfo na ɔma kyerɛkyerɛ no akwan fa so yɛde hima no yɛye na nana ɛnan angowura ahabare amene mu ɛsɛ na mete pɛ nkokoa so ɛdware wonua ɛbɛtu wofo ama watie kwan a ɔfaa so a wɔde him fititade yɛ mmomea na mede abɛnya bɛto no ɔda so ayɛ hen na akɔntere wowura sɛ afutuo gye ɛsɛ Manusia, watu sampa, jama usahin cham. Nenam no so, akodi, nana ewisa tufuhin. Aya, akunya dindi apia ni sechi. Na ni awo ni se. Mi a mi gyina ha me di apia ni kwafamwa. Ono so yemo boni din a apia ni ene di kan na ono na apia ni no me ye tie dia mintimi bisa na se na afutu edi kan ne se sorry a wontwi mame na me hu ono na apia ni me ma apia ni no fa ko mu hia eyeye na ya dia toa wedi ne we ni mu sani ya mpani kano no mpani fo ya ntuomfo bedwum na anunti samre ya dwumadi a tisei ebisi krom ha ache na dibia ya dia ma no nso no na edi kan a yebo bi wo krom ha ni ho behia se obetwi aben edikanfo no na amana kwantre ene dey ba ku esi wa ha e pese anu na bigina so na me de tu ono no fo ani mpanifo a wo ha nyina so fo osi se obi a ya ma o de bi a ti se na ya se bra beda ase na yesi ni pima wo afa wo nana no a ya bo wo ho bra no wo de aye nkwa kire se me kaya nana usahin ehia wo se ebo no ndu obetra se e betra ha ekobodu mienu ansa na obaye na chame na ma ne bo a wa mmo ne yenti o ka masam hye sanse inflation no na minu na wo ba no mehu se otodwa mu dada
na kanu amade a ka me pere ne tum nanso se ne na fe n'ani ayɛ ne hantwo de yɛ ne sɛ mede bɛyɛ futuo mu na matwɛn ne duru samre ya ti ɔkyɛme ba nana tufo hia waba deɛ ɔnni kan ɛnyɛ ne sɛ obetu ɔno ara ne hɔfo ɛwɔ sɛ insha mu ɔse nana frɛ no a emiri bia ɔkeka na horo bebree ɔbɛba deɛ wanka ane sɛ obedi mmerɛ so enti afutuo de kan ne sɛ ɔbɛba mmerɛ nana de maa no sɛ wɔ mmerɛ na ɔma nana ɔmfa no nkɔya akoa a wɔtwɛn saara ana mede ka ade ama yɛ nyinaa ade baako ahomte wɔ wiase ne sɛ oni obi ayɛ nhyehyɛ sɛ mobɛhyia mmerɛ bi na wabɛtwɛn no a na ɔma na wonya nkra biara so ti ɛnɛ de yɛ tufu yi meka ma yɛ nyinaa de ahyɛ ho so sɛ bibi si kwan a ya bɔ mmɔden abɔ ho ngwa kakra kyerɛ onipa na wɔtwɛn wo ne sɛ wei na asanka me ebia metumi aba sɛ wobɛma mmere kakra ka ho a ananso sɛ ne ayɛ deɛ kea mmea nsesɛ mu yɛmfa hyehyɛ mmerɛ foforɔ na mmom twɛn na meba a wonte ho hwee deɛ yɛ na ahote ti nana yɛ mede mama wɔ n'ani na yɛde ama yɛ nyinaa yɛ ho yɛde ahyɛ ho so ni sɛ woyɛ ɔpani o sɛ woyɛ akwadaa o moma yɛnhyɛ no so sɛ mmere yɛ adeɛ a sɛ twa mu a yɛntumi nsan yɛkyi nkɔfa nti yɛhyɛ wo a wodi so a ɛboa yɛ nyinaa ma yɛkɔ yɛnim na ne aka no deɛ yɛbɛka ne daa mu yɛda mo nyinaa ase wobɛtie no ato sɛ ɛm sɛ deɛ yɛabɛduro yi yɛ tufuhi a yɛasi no foforɔ yi ɛna ɛpɛ sɛ yɛkasa kakra kyerɛ no kasa no nea ɛm sɛ na ɛho hia paa na nana kontua di kaaka no ɛmmere ho hia sɛdeɛ ɔkaa sɛ sɛ mmere no twam a ɔdane ne ɔsan akɔse sɛ ɛnyɛ yi nea mede bɛka kyerɛ naa ne sɛ ɔmo baa yi ɛm sɛ ntutuɛ bebree wɔ hɔnom a biribi saa no na nka bi a yɛabusa deɛ mede bɛtu ne foa ne sɛ ɔbɛka nananom a ɔmo ha deda ho amammerɛ ne amanneɛ kwan so no edu baabi a ne wabusa wamusa bere biara ɛbɛyɛ te sɛ deɛ na ebi si ha nɔpɛ a na kontiri kasa no ahomɔbɔ bi na ɔde ho wɔm na kyerɛ sɛ ɔmo ho akadwa mu nti so ɔka so wɔsan prɛ ɔmo atum a ɛbɛha nti ogyae na ɛyɛ fotuo nti no ɔnsua biribi mfi ɔmo a ɔbɛto wɔm ne hɔ ɛho hia papaapa kasa titiri wanhwɛ yi na wokɔ kasa wɔ baabi na ntwa yi a aha deɛ bi a yɛde ho bɛkyɛ wo nanso wanhwɛ yi a baabi a wɔwɔ no yɛde ho kyɛ wo a ɛnyɛ yi ahemfie ha yi a na ma ɛkɔtɔ foforɔ sɛ yɛ a na mebaa ha me kasa mu no mano fom kakra memo deɛ mema ɛho sɛ mano afom na mmom me kasa wieɛ no na anananom mpanimfoɔ tete ha me kasa yɛ na yɛbɔ snap bɛɛ sɛ nwɔtwe ɛde wei aka na wedeɛ metia wo aha deɛ yɛbɔkɔ yɛsrɛ so bi mmɛbaeɛ but ɔgye to hɔ asɛm a ɔka twa akyirɛ no sɛ ɛyɛ atie mpanimfoɔ ansa na wapie na akɔ na akɔ kasa a yɛankɔtwe anhwɛ dwa mu wɔ baabi nti mɛkasa akyerɛ no sɛ waba yi a ɔntie nananom a ɔmatena pɛɛ ne afutuo sɛnea ɛbɛyɛ na anammɔntuo bi a ɔbɛtu no ne nan nkɔnkɔhyɛ mayera mena mu yɛtwe a mogya firi hɔ aba yankasa ahemfo no kura bi hɔ a yɛdedi yɛ ayɛ ho nti ɔnyɛ ready sɛ ɔfom a yɛbɛtere no ɔnkasa obi tan no yɛatiri no wɔ ha na wamfa nkɔ abɔnten nti sɛ bi a ɔyɛ biribi na sɛ yɛn a yɛwa no ka kyerɛ ɔsa somasi ɛkwan a wɔfa so ɛnyɛ kwan pa a ɔntie na ɔntetere no kwan na wankɔfom wɔ baabi na hɔ deɛ ne yɛni hɔ bio yɛwɔ bi koraa so a yɛpa kyɛw ma wɔ a ɛnyɛ yi nti nana afotuo a mede ma no no ɛyɛ atwe bɛɛ woba wabɛto nananom bebree wɔ hanom a ɔmakyerɛkyerɛ so akyɛ ti afotuo na hu amammerɛ kwan wotu anammɔ bi na wonte ase abusa nɛnɛ ankɔyɛ sɛ yɛ anim adi soma no bi ebi a wabɛduru hɔ ɛyɛ dɛn ɔsɛ no na ntifo agya asɛm mmra ɔsɛ asɛm bɛn ɔsɛ ɔkaa sɛ ɔbɛsoma me ntim aba ebi na ɛnɛ sii ha no nti mesrɛ wo wonte biribi ase abusa ansa na watu anammɔ
no wan kwa yɛn mfomso wo yɛn mfomso a yɛn wɔ ha na no me de me kana wate ne yie yɛn a yɛwɔ ha ya no yɛbɛtwe ahyem ebi wɔ hɔ a no asɛ obu afu sɛ ya ntitu yɛ so ne yɛ teno ntitie ne yie sɛ wopɛ sɛ otu anamɔ bi ɛwɔ akonnwa a wabɛtena so ne anamɔ bi abetu a wonte ase a busa ansa na watu saa anamɔ no ti deɛ mde bɛgya no no afei asɛm bi ba w'anim ɛnkyia no ɛyɛ onua koraa na n'asɛm nyɛ da agyitia no ɛno bɛmo atra akonnwa nso akyɛ deɛ mewɔde ma wa no Possibly is that behind a successful man there is a woman. And I bet you have say, Cousin, I don't know money in Casa, Cousin, and I am not Casa, now you see a man. Ase deɛ no ɛne sɛ mmerɛ nyinaa no ahene ɛno a meka kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛsom na ɛsom ne nyinaa ne sɛ wode som akonnwa kɛseɛ enti yɛn a yɛdi adeɛ no nyinaa yɛsom no ɛyɛ akonnwa no ti no enti sɛnea mpanyinfo adi kanka no pɛpɛɛpɛ ɛna mehyɛ mu kena sɛ bibi na sa wonte ase a bisa mpanyinfo ɛna asɛm bɛtɔ w'anim so na wadwene ho kakra ansa na watu ho anamo lateness ne dey me so me late saa nti bintu bi nka ho hwe but next time no wona ade ne si wona so nti woyɛ bibi a fa emre fa yɛ adwuma kakra ya na me ka meda mase mi tufo hen ɛyɛ ewisa tufo hen efutuo kakra me pɛsɛ me di tu ni sɛ ewiase ahobrɛaseɛ ewie nkunudi ana adwumaden nso yɛ kanko me ka kyerɛ ne sɛ ɔba bɛso nso no wabɛto ahemfo ɛwɔ ne ɔmfa enidie ɛne ahobrɛaseɛ ɛmfa ma ahemfo a ɔba bɛto wɔ mu no ɛnokorɛ nso yɛ baako pɛ oyɛ ɔhen manya nhwehwɛnim asɛm bɛtɔ w'anim a baabi ɛnokorɛ ne da no ɛsɛ sɛ wode to ɔba yi ɔde ne ho bɛba afɔreɛ ama ewisaman adwumaden no ɔba bɛyɛ ɔnka sɛ wabɛsuae yɛfrɛ no anɔpa yɛfrɛ no awia nsuo mo anadwo ɔbɛba na yɛbɛfrɛ no anadwo du baako na ne fun adum nanso ɔnkae sɛ ɔde ne ho abɔfɔre ama ewisaman yɛbɛfrɛ no anɔpa na ne fun adum ɔnkae sɛ ɔde ne ho abɔfɔre ama ewisaman ɛsan sɛ ɔde ne ho abɔ afɔre ama ewisaman ti every bia no communication ɛyɛ very important ɛma nipa bia wasase so ana legacy ɛso yɛ adeɛ bi a ɛyɛ very important ɛma nipa bia wasase so ɔbɛso deɛ ɔde ne ho abɔfɔre nso ama ewisaman nea ɛsɛ sɛ ɛyɛ na hi asɛm sɛ obegya legacy ato wɔ daakye ama nkyirima ɔma ne nyɛ na hi asɛm na abrabɔ papa a ɔbɛbɔ ɛwɔ fidua yi mu no nso no ɔma ne nyɛ kanko ɛma no na ɔma ne kuredie ɛni n'anim kan na sɛ ɔyɛ saa na nano nso bɛma na hoɔden ama ne nimdeɛ ama nyansa a ɔwɔ no ɛde na kɔnkan na hyira ne ma ɛhyira n'abusuafoɔ ama anamo bi a ɔtu no ayɛ nkumdeɛ ɛwɔ n'abrabɔ nea me ka kyerɛ ne sɛ adwumaden ho hia nea me ka kyerɛ ne sɛ ɛnokradie nso hia nea me ka kyerɛ no so sɛ anamotu a ɛyɛ anamo papa no ontu na ɛbɛboa ɔno ankasa mesrɛ twɛdi ampɔn ahoɔden de ma no
mesrɛ kwantenten de ma no awurade ɔma ne hunumu na ne ɔde ne nsa bɛsom bia no so ɛnyɛ sika de dwetɛma no na wanya bi de abɛboa awusaman ɛde bi aboa ahemfie ɛfi sɛ wobua awusaman na wobua ahemfie a ɔhia akadeɛ awurade mfa saa akadeɛ ne ma no na ɔma n'adwen papa na neɛ ɔreyɛ bia no ɛnsi yie ɛwɔ n'abrabɔ mu na nipa bɔne ne biara nso ɔbɛdwe ne ho adwembɔne deɛ na nanom mmoaboa saafoɔ ne nyinaa no mfa mo nkɔ kyirikyiri na ɔntu ɔma futu papa na sɛ ɔmotu ɔma futu papa na ɔma ntie a yɛhia ɔma ɔkuradua mu bie awurade nhyira no na ɔmmɔ ne ho ban ma no asi sɛ adeɛ te na mo sɛ tɛwie ba bia na ogyina abisa kɔkɔ bia ɛhe a ɔyɛ otuku atampem ɛna na mo nyinaa atampem a anan mu ɛda mo nyinaa ase ɛka sɛ wie a afei wura ɛbɛsɔre ama obi biara asɔre bi ne sɛ tɔ bi ne ɛfa to yie ɛhe bɛsɔre bi asɔre bi